Yesi ewa Kumase Kumawood industry no asemasi na omo twa senior na omo hia Ghana fo ne a wagidin kakra omo ekra ka brofo na ma no amo wo swag no wo mo pe ba ko to mo kotwom fo frɛ ye mata Ankomah se wo mmra na nko no metwa na kire nsam de o de menhwe fo ni kakra na ye mmra sisi a John say John we ni passe magidi ni passe mi nua Kali mi nua Mr. Jeti mi nua van kwa bari se waba Kumasi ya be adwuma ma Nyankopɔn kwasa nam so hia ne mo van konya me dina ba saskia actor na script ba onsempo if Kumasi na Kumawood Everton sema so we na nya bu ka data de so le tu asasa no itu asasa no o sa mo fa adwene mo aboa no ke ha bi se wa eso Kumawood no so Kumawood movies I hate to say movies movie 100 times e ka movie story for story ekuta Kumawood ekuta Ghana movie Kumawood movies stories and ekuta Ghana movie industry be fact Kumawood movie and ekuta Ghana movie industry sini ha se kwa from si day one no sabe enka nua no Nkansah no o ma twese ni do sei o ma ngisa kwa produce do sei o ma twese bi na mfa o mu nti o maka o ma ngisa twese o ma ngisa musika twese ni do sei also big that table Kumasi Tvgh was the last time I got free actress in Bako Oba Madam good morning from director Tvgh that baby that any pass mercy person do you madam and pachona that say one kabu 1.2 billion 1.20 million 1.3 million Skips Guano, one young way. Adia Kumawood for no. Mostalling Musini Nanya and your comment, you know. Munyan Sembia, a Kumawood movie in ma. Maybe ni Kumasi. What kind of this stupid nonsense idiot? Just that idiot. Now English now try no. Sorry, Papa Bay. Kiss, you know. Love, you know. I'm Miano. Scripted man. Now the big director Kumasi, Kumawood. I will wish you and can start to go with my juma. I'm going to do Jumano. What's Kumawood? Any story for baby I change, you know. When say over chasing go Kumasi Kumawood. Now, what's our actors money young? Almost but do a car for a Zem Bundi. Ankomah. Oba kama ho fe we ambassador ema GTP wutim biwa no ese Kumawood enisini papa bi atwanti mo Kumasi betwesini na wo Kumawood no yere oba firi kwampa obi anfa untwa oba firi a obi anfa untwa wutim biwa no kan sotwe eche the whole Kumawood stars na stars gugun tampo no omunya fa Kumawood minya baja kapia ifo omunyina ebe fa Kumawood ansana ombetwa English movie Mr. Salam honom Van Vikam the big star mpo ahofedua mpo etwa Kumawood Rosingisi munyina President Vidi munyina Mami koko efe say Erika perfect movie koko bi sa tenti bi sa me kwakuma no twa movie tenti bi sa koko woni even say omunya ko twa Kumawood movie na say GTP Ghana company GTP ambassador utimi kasa afun we ekire Kumawood fo a opeta say Sniper be watcha Oma kan pode oma Nkansah ntia fine wanya time watu kwai fine ene kwai normal be kasebia ene bobe ene nka wuntwa kono bobe 200 billion ana 3 billion ne independent man fa ne save se Kumawood no
Sir Papa na moya memre Kumasi. Hey. Na jiti pra ya ambassador no. Me da se wo twen me. Papa. Si akɔhwɛ mfoni na ba wa hu adapa e kokɔ so. Oh, ya famo. Ayi Kumawood ya omutwa ayi mu senior. No mu hia ye mata Ankomah sank wo me fam na nka de no nkoyi a. Mata se won TV da se eye Kumawood friend na Kumawood no dwumadie ben pa no wo mu di wo set ne so enu nti wo mu be friend no. O ka ko se o mu storyline kra na nka chi. Enti onu se adwuma no wontimi ya. Wo hu kwan sanka ayi Ankomah nko wo yesa because ye nyina wo industry. Yo. Yada onyami te ase for ACBM said ama adepa achi echia attention TV ahwefo nyina abrochirefo nyina Ghana fo nyina Africa fo nyina nyame enshiramu se mu data ehwe yen ewo TV so na me thank ya sister bia for Obapa. Yeah, oh UK. Obapa yechia o. Oh UK, a very good woman. Yeah. And until Southama would me out to Sweden a idea me very interested. Okay. It's unfair. Brana me we jumana brana me of jumano. Na me yenyum. Okay. Now into who industry. But sini they went trebi. Now yes in travel. Now me yenyum to ni. Okay. And to me very interested. And as someone we enyatem didi asem. Akenu kwa se mata. Kumawood atem didi a omudi mata no. Emfaso ni so. Ade bia ye branding. Wow. Ade bia no eye sene a obesi a brande wo ho no saa na wo ton ho. Papa. Enti before asem wa akase eye brand na just mata wa brand no. Wa brand no. Eno nti na se be ye nkurasefo Kumawood no so ye pe brand ni bi e bi aba ye mu na ade na akoyie. Na wo brand ho a do betena fa ko no eno e be bo. Abi on te fa ko o se ade ne se ono brand ne ho some way so well or no story or edebe ucha ana or one movement go for a shen or no one ahwefo or to some status hwe no matter dey obi apena or one status omoye den hwe no or trust ni up Nigeria or a very good girl the penasampa wow na wa shada aiden a branding no enti o twa local and a fine say or hwe mo movie na Kumawood movie no kwa say Kumawood if you ebra ejina so kura na ejina so no kura mo anto nsa bre no na ebra agu awie ono na omenya no say no so ye abi ye hia brand ne say emenya ya ye wuwu no ai enti no ono de no enti a choice say opese obeboa mo na munya ne na any choice say on pese obeboa mo opese o stay on his brand obi anim say o mata movie a oba betie brofo say o mata movie a kind of dressing via oba de ben obehu o mata movie a or kind of nkrofo a we be obehu maka wow open nkrofo beast start be waka ho na say so kofa mata ene Lilwin chia de be na babeka papa Lilwin babe didi na tamama na 3 ana say Lilwin babe sa ana say o babe ye no ho o man na why then na yere enti me hu say atam didi a omo edidi mata no ehun hia branding nipa udu baabi a udu baabi o ko anum du baabi a utumi san wachi papa say van veka money magid na o makoye ye Kumawood movie ni bia o so wo soro sen mata na koye no
do thing. Aha, enti make say a choice. Master bit me decide say about Kuchama. Master bit me decide say ultra. Enyatem didi. Wa branding a home for some years. Wa nkrofo no amutwa bobi. Wa nkrofo sure more feeling. Wa nkrofo sure more to me flow. Wow, enti they say I say opo de mo Kumawood. Now say want to me and flow. Now want to me anyene ata onim ye Jan kro ya beka say oh if matter cry film nya den. Enye fe biem. Banana strength anywhere. Nti papa say conversation we ko so phone so. On be friend matter ene na akasa. Nti anke no kwan say matter or this ano yewe eba. Ya okwan be ebia me wo eyi foforo Nigeria. Ebia ma e busy kakra. Ebia me ye bibi nti we dia me nti me ye nti we dia da foforo so na won ye. But straight say was o catch ro mo ke kan 7 in some for the chro mo sa no. Sir Papa anko ye. O catch ro mo saying. Was see wo Kumawood industry movie papa ben pa na mo 20 o ma be from no matter. But anke wo kwan foforo bi no ankamata ne o mbekasa. Sane abi before yasam ye problem. Ye pen okre. O ma yi a ewo mu o kan okra edipa mpe. Papa no kra ye ka bete wo kwan foforo. They be or say mo movie na mo twa no. Movie papa be na content na mo de ba no. Ono no enye onye interested say why they be utwa. Maka no kra until aka no kra I dey actually na o pesa of where they of famata no. I feel best at sua de na what to me I improve to the level I over to me aframe matter. Wow, nemo say content near the mutchai and one say no strips and one say what bet now you say now you say a baby and atem did quality the atem baby yes say obia or a gate man cry na o did if you atem Kumawood movie mo. Wow, and no need a move. Anyway, phone. Enti so hwe movie na media me matter ya adwen say baby a wa branding ne ho akwakodu no on to me enkoye movie a ensiuti no on to me enkoye movie a ne nkrofo a mo do some level some status so me won say we fi den wa hu papa format to the right place kakra tiano kakra you see you see and jambe na home papa send ya wo sikasa ye no sebe say o kasa say ebi empenifo wo na me ka nti kasa bi enu obeka nkabuto ye mbeba ebi a me nya kwan ebi a say we bi a mo we no say na mo trotro mo ne man ntimi ne mo enye ye wo kwan bi wa yi ankamata ye ya nkeye but ni we na kwesa atemdidi nti agafa utia mata kaka na utia ebi a betumi agina ekwan a omfa na omotia asam ne free ono ngasa num yes asa ti free na num say sana all kandia and then na na me catch ne kaka ne say abibi say ya na say za opa o man ni ya o be try so be boa ma yetumi aiden I'm man sorry but I dey ba ko me hu ne say the entia we na ene say movie no enjichemu a eba mu no na amoa o my Ghana wa hu Kumawood ene debe Nollywood aso ne yina wa say ene Gedly ne yina wo o my kurum enti enjichemu wo mu from the beginning. Okay, Ghana they are Gedly Kumawood and Kumawood. Wow, enti echichemu na wo mu no. Wow. Na say ya kwa wie ansa na ho say omo to nsa frɛ omo e ka bofu ya kra na omo betwa kra. Wow, enti echichemu no ebe ye competition. Say ya ye Kumawood for ye start ye nimu ye na ye dede ana we must say yes na ya ka brofo ya ko Nigeria invite ye wow some omo
akɔ school ne tie yɛ ɔmo ne bi na hwɛ yɛ ya nti na wɔ sɛ ɛyifo no galibifo no ɛso kumawifo no na sɛ ne bɛyɛ ayi movie na asie nku ɛno ti na bi ɔmo hyɛ asɛ sɛ ɔmo frɛfrɛ ɛyɛ ɛyifo no enti ɛyɛ afei na ɔmo frɛfrɛ de a ɛde na metumi aka sɛ asɛm a yɛ kɛn ebi koraa wo sɛ egya asɔ baabi a wo sɛ wusie epu a egya wɔ afeɛ ebi a sikasɛm nso tumi abam ebi tɛ ba sɛ ni ɔmo tua na ne yɛ saa ebi tɛ ba sɛ yo sɛ me ba sɛ na mo ndi bɛbɛ dɛ betua me ɛnso ɔhwɛ sika no so hwɛ movie na ɛsɛ ɔka na adwen thank you wow ɛnti ebi a no deɛ ɔmo mɛka nkyerɛ yɛn but ebi a sikasɛm bi so yɛ dɛn ankɔ yie wom but in all no mɛka akyerɛ mɛka akyerɛ mata sɛ bibi saa ba na sɛ obi a approach na sɛ ɔpɛ sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ a ɔma ne nyɛ fɛ na ɔwɔ futuo bi kwa na obetu nkɔfoɔ no sɛ moyɛ ne sɛ di a ɛnde metumi ayɛ dɛ bɛn abamu na ayɛ fɛfɛɛfɛ ɛyɛ ɔman Ghana mu ne yɛwɔ no ɛnti ade bia ɛyɛ Ghana deɛ no ɛsɛ sɛ yɛbɔ ho ban ade bia ɛyɛ Ghana deɛ no sɛ ɛyɛ yagasa yɛdia obi mfa ne nsa benkum ɛnkyerɛ n'agya fie ɛnti wɔyɛ dɛn a ɔman ne mu na wɔwɔ ɛnti deɛ asɛe no yɛyi na yɛnka bom ne yɛnsiesie na yɛngya nkyɛmu no ɛnyɛ saa ɛmmoa yɛn wonsom yɛne nipa ɛna ɛyɛ yɛsɛ sɛ yɛnua ba mata ebi kura kumawu ayifo ya yɛka sɛ egu na nka ɔmo hia mo a sɛ mo wɔ soro kakra no na nka mo ba hyɛ mu sɛ ne bɛyɛ adwuma no bɛsan ɛpagya bia no nti na ma yɛ frɛ we nanso ɛnyɛ asie wi bɛsɛ sɛ obi abɛsua bibi afi mistake a wayɛ yɛnua bɛ ma Lilwin bɛsua bibi afi ne a ɔno yɛ na mata nso ɛsua bibi afiri mu akua ntwa na me ne papa la bɛtwa se makra